Abuntia ma yɛahwɛfoɔ ne yɛatiefoɔ akɔ aba bi mɛmfa mmra GPL Extra so. Ɛnɛ yɛ deal with match week 32 a yɛabɔ aka two matches na betPawa Premier League no 2022-2023 deɛ no nso atumi aba na wie. Nɛnɛ ɔrehwɛ a, after match week 32 no, sei na stats no nso esi teɛ. Home wins no ɛyɛ 6, away wins ɛyɛ 2, draws no nso ɛyɛ 1, goals scored ɛyɛ 19, clean sheet ɛyɛ 4, penalty goals ɛyɛ 2, na afei own goal nso ɛtumi ɛyɛ 1. Nti ɛno ɛne statistics epie mu nso wɔ yɛn betPawa Premier League nim match week 32. Na wohwɛ mu a, mmerɛ a goals no nso ɛbaeɛ ɛwɔ yɛn betPawa Premier League nim match week 32 no, sei ɛna esi teɛ. From the first minute to the 15th minute, ɛyɛ four goals pɛ ɛna ɛtumi to dwa. From the 16th minute to the 30th minute, ɛyɛ four goals ɛnso ɛna ɛtumi to dwa biem. Saa nso na 31st to 45th minute no, two goals pɛ ɛna ɛto dwa. From 46 to the 60th minute, three goals ɛbaeɛ. Ɛna afei 61st to 75th minute no ɛnso yɛnya four goals. From 76 to the 90th minute nso, ɛyɛ two goals ɛna ɛbaeɛ. A ɛno ɛne mmerɛ a goals no nso ɛbaeɛ ɛwɔ yɛn betPawa Premier League nim. Na ɔrehwɛ a, first half no yɛnya 10 goals, na afei second half no, nine goals ɛna ɛtumi to dwa wɔ hɔ a mɛde ɛɛto yɛ ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ anim. Na yɛ ball games ni wie no, sei ɛna man of the match award no ɛnso ɛtumi kɔɛ. Abednego Tete ɛnya man of the match no ɛnso ɛde tia Kotoku Royal sɛ wɔ hɔ. Derek Fɔdwoɔ ɛgye ɛde ma Medeama ɛde tia Akim Faisal. San so na Ali Husaf ɛnso ɛnya ɛde ma ɛyɛ Dreams FC against Aduana Football Club. Yaya Mohammed ɛnso ɛgye ɛde ma Tamale City against Samartex. Ɛna afei Michelle Otu ɛnso ɛgye ɛde ma Legon Cities against Hasofok. Patrick Asiedu ɛnso ɛgye ɛde ma Brekum Chelsea against Nsuatrɛma. Na afei Benjamin Asare ɛnso ɛgye ɛde ma Great Olympics against Accra ɛyɛ Lions. Na afei Francis Twene ɛgye ɛde ma Bechem United against Real Tamale United ɛnso ɛtumi hɔ. Na afei Solomon Safo Taylor ɛnso ɛgye ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ against Karela United. Nti ɛno ɛne man of the match award a ɛno ɛnso ɛtumi to dwa wɔ hɔ a mɛde ɛto yɛahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ anim. Sɛdeɛ da bi ɛyɛ no, yɛwie week na yɛde mmeranteɛ 11 ɛne coach a ne mmɔden bɔ ɛwɔ daa week no nso to dwa no ɛnso ɛde ba. Ɔmo mmɔden bɔ so ani yie paa no, yɛde ɔmo ho nsɛm ɛnso ti ne ba. Nti week wei no, sei ɛna esi teɛ. Benjamin Asare ɛɛda yɛn post nim ɛde ama yɛn. Saa nso na bɛnya Richard Akwa, ɔbɔ yɛn right full back no. Patrick Asiedu for Great Olympics ɛɛbɔ yɛn left full back. Na afei Nurudeen Abdullahi, na afei Abdullahi Ibrahim a Brekum Chelsea. Yeah, ɛyɛ Brekum Chelsea. Yes, ɔno nso egyina asi akan ɛdɛm. Na afei Nurudeen Abdullahi, na afei Abdullahi Ibrahim wei mu nso si wɔn akan ɛdɛm a Medeama na afei Dreams FC respectively. Ɔmo na egyina yɛn centre back no nso atumi ɛde ama yɛn. Yɛn three midfield no nso ɛyɛ Francis Twene, Bechem United, Michelle Otu, Legon Cities, na afei Mohammed Sadat, Real Tamale United. Ɔmo ne mmeranteɛ mmiɛnsa a ɔmo gyina yɛn mfimfini hɔ nso atumi ɛde ama yɛn. Yɛn anim wɔ mmiɛnsa no ɛyɛ Derek Fɔdwoɔ, Medeama, obenya Samuel Ofori, ɛyɛ Nsuatrɛma, na afei Ali Husaf nso sina kan ɛde ma Dreams FC. Yɛn coach no ɛyɛ Abdul Karim Zito. Ɔno ne yɛn coach. Ɔno na ɛbɛhwɛ atoto no ma biribiara ɛnso atumi akɔ yie ɛnso ɛde ama yɛn. Na sɛ ewie pɛ na yɛwie yɛ yɛba na yɛde ato wɔ na obia nso atumi ato aba ɛnso ɛwɔ Twitter. Ɔkɔ ɛyɛ Sompa Sports Official wɔ ɛyɛ Twitter ne so a, wɔn nso bɛtumi ato aba each and every week a yɛde GPL Extra no ba. Na week wei no, mmeranteɛ mmiɛnsa ɛne atwa wɔn so ntonto. Derek Fɔdwoɔ esi n'akan de ma Medeama, Michelle Otu, Legon Cities, na afei Samuel Ofori nso si n'akan ɛde ma Nsuatɛma. Na wɔn ne mmeranteɛ mmiɛnsa a yɛtwa wɔn so ntonto. Na ɛbaa na wie yɛ no na ɛsɛ aberanteɛ Derek Fɔdwoɔ nso atumi adi nkunim, 68.8% ɛna onyaayɛ. Na Michelle Otu for Legon Cities enya 10%, 21.3% ɛkɔ ɛde ma Samuel Ofori no. Ɛne sɛ no man nso si kɔ. Nti wohwɛ a, na ɛsɛ sei ɛna esi teɛ. Ɛyɛ Fɔdwoɔ nso na etimi gye yɛ, Derek Fɔdwoɔ na etimi gye yɛ yɛn GPL Player of the Week no. Fɔdwoɔ na etimi gye yɛ. Adwuma ɔbɔ the last three games a wabɔ ɛde ma Medeama no yɛ adeɛ a ɛso ani yie paa. Na wei ɛyɛ GPL fatfa kakra a yɛde ɛɛto yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ anim. Na wohwɛ mu a, Samartex afei mu ɔwabɔ 32 games. 32 games na wabɔ no, ɔmo ahyɛ 26 goals, aconcede 26. Ah, ɛsɛ ɔmo de ɔmo nne ka. Ɔmo ne ka. Ɔmo ni bi so da. Ɔmo nso ɔmo ni bi da hɔ. Ɛsɛ ha te ha. Ha te ha saa na teɛ. 26 32 games a yɛabɔ no, ɛyɛ 26 26. Goals for ɛyɛ 26, goals against ɛyɛ 26. Ɔmo di bi ka. Dabi. Ɔmo ni hwɛ so da. Dabi. Hwɛ na ɔmo deɛ no, ayi nti Samartex deɛ a ɔmo nso ɛde kɔ no afei mu. Yɛbɔɔ match week 32 no wieɛ no, ɛyɛ 288 games na yɛabɔ. 600 goals ɛna apue mu ɛnso ɛwɔ saa 288 games no mu. Na sɛ ɔhwɛ ɛyɛ breakdown a, saa 288 games na yɛabɔ no, ɛmu 112 ɛnso atumi ayɛ ndeɛ na sɛ game no abɔ na wieɛ na teams no mmienu a wɔn si akan no nso atumi ahyɛ goal. Obia nso atumi ahyɛ goal ɛde atia ne yɔnko. Sɛdeɛ no abɔfo akora ne 11 Wonders bɔ nso, obia ahyɛ goal ɛde tia ne yɔnko. Nti saa ne yɛn Bet Power Premier League no mu esi teɛ. 288 matches no, emu 112 ɛyɛ den yɛn a teams no mmienu obia bɛtumi ahyɛ goal. Nti ɛno ɛne nsɛm ɛno nso ɛto dwa wɔ yɛn Bet Power Premier League no mu a yɛde to ahyɛfoɔ ne atiefoɔ anim. Na wei ɛyɛ nneɛma asi ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League no mu, mmerɛ a goals ba, times a goals ne ba, dodoɔ a asi after match week 32, 288 games ɛna ato dwa. Na ɛno nie, sɛ ɔhwɛ score lines a asi paa ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League no mu a, sɛ ɛna esi teɛ, sɛ team bi te fie na ɔhyɛ ɛka baako a deɛ ɔne ne bɔ no ɛntumi nti no, asi 64 times. Ɛno ɛyɛ 22.2%. Na sɛ teams mmienu ɛrebɔ na obiara amfa bɔ anto ne yɔnko atena mu ɛwɔ Bet Power Premier League nim after match 32 no, asi 34 times. Ɛno ɛrepresent 11.8% ɛnso ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League nim. Na sɛ teams mmienu bɔ na obi ahyɛ ne yɔnko ɛka baako baako no, ɛno nso asi 33 times a ɛno nso represent 11.5%. Na ɔhɔ sɛ team bi te fie na wato ne nsa de afrɛ team bi na ɔne ne bɔ no, na deɛ ɔte fie edi nkunim ɛka mmienu ama deɛ ɔbɔ away ntumi nti bi no, asi 32 times. 32. Ɛno nso represent 11.1%. Ɛna afei sɛ team bi te fie na away team na akɔ akɔhyɛ no, ɛno yɛ adeɛ a ɛntaa nsi, na emom asi 22 times ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League ma ɛyɛ 7.6%. Nti wei ɛne frequent goal ɛyɛ score lines ɛba game ni bɛ pɔn no na sɛdeɛ aba no sei paa na esi teɛ ɛne ahyehyɛ a ɛno nso etumi da hɔ. Nti saa pɛpɛ ne yɛn Bet Power Premier League ne si teɛ, ɛho nsɛnsɛm nyinaa no ɛne yɛtumi de ama yɛahwɛfoɔ nso ɛhɔ. Yɛwie no na yɛnwie yɛ wei ɛyɛ match 32 na yɛde baayɛ, na match 33 no, ɛno ɛne fixtures a mmea bɔ so yi. Na wei no yɛ adeɛ a nsɛm wom na nsɛm nso bɛsisi. Sɛ ɔhyɛ a, King Faisal ne Legon Cities ɛɛbɔ, ɛno ɛyɛ Saturday 3 p.m. ɛna game no ɛɛba so. Saturday na Dreams FC ɛne Great Olympics ɛɛbɔ ɛnso ɛwɔ Dawu. Saturday korɔ na 6 p.m., Accra Lions ti fie ɛɛto ne nsa de afrɛ Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Ɛno ɛɛba so ɛwɔ Accra Sports Stadium. Sunday games ne toa so. Hearts of Oak ti fie, ɔne Real Tamale United ɛna ɛɛbɔ, ɛno ɛyɛ 3 p.m. Saa nso na Sunday no 3 p.m. korɔ naa no, Kotoku Royals ɛne Tamale City ɛna ɛbɔ ɛwɔ Dawu Park. Sunday, Samartex ɛne Medeama ɛnso ɛbɔ ɛwɔ Nsɛnkyerɛ Sports Complex. Saa game wei yɛ game a emu nsɛm no ɛdɔɔso paa. Sunday korɔ naa bɛnya Karela ɛnso to ne nsa ɛde afrɛ Bibiani Gold Stars de bom ɛwɔ ɛyɛ Camp Park. Saa ɛnso ɛna Sunday no, Bechem United ɛne Brekum Chelsea ɛnso ɛbɔ. Wei yɛ anuanom ntɔkwa. Saa game wei no, nsɛm wɔ mu paa. Ɛna afei Nsoatreman FC ɛnso Aduana Football Club ɛnso ɛde ɛbɔ. Wei no ɛyɛ anuanom ntɔkwa. Ɛno nso ɛbɔ so ɛwɔ Nana Kramansa Park a ɛno ɛne match 33 ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League weekends edi yɛn anim yi. Games a ɛreba so no ɛna yɛaboaboa no a yɛde aba ɛnso ɛde ama yɛahwɛfoɔ ɛne yɛatiefoɔ ɛnso ɛwɔ Sompa 93.1, afei Sompa TV so. Abu Diabe.